former Ghanaian US-based investigative journalist Calvin Ekwautelah ne de wode ne nsɛm bi aba bɛto edwa na ne nsɛm a ɔde atu edwa no nyinaa de kyɛ sɛ ɔno deɛ odi mu yaw de mata kwade efo pa eye ɛwɔ ɛkwan a wɔn ama wɔn kwan ama kyɛ sɛ amanyɔkuo MPP de wɔn de edi agorɔmɔ wɔn edi wɔn atɔprɛ saa no na ne nsɛm a ɔde atu edwa no sɛ you will die like chicken if you don't change your mindset. We any nsɛm a kyɛ sɛ wɔde ɛbɛbɛto abɔnten de ɛma atakwade fo sɛ wɔn anhwɛ yie no wɔn asesa wɔn adwene wɔn ankyi wɔn mindset pan dia ɛna wɔn bɛwu te sɛ nkokɔ wɔn bɛwu te sɛ kyɛ sɛ mmoa nkokɔ a kyɛ sɛ ɔwɔ sɛ wonya wɔn ade hia ne sɛ wobɛtumi akyɛ wonya twe wɔn nkɔ awie dia ɛna ɛnoa no wobɛnya kwan atumi atwa wɔn etia ɛnesa na ɛno na wɔgyina so de ɛka sɛ year 2020 abatoɔ na yɛkɔkɔtɔ yɛ ho nsɛnsɛm bebree ebebepie mu agye opie mu ɛwɔ court nyinaa sɛ deɛ biribi atɛɛdin no ɛno ɛna kyɛ sɛ wɔgyina so a wɔde ɛkasa nsɛwe Ochemu NDC FPP amanyɔkuo no wɔn abɛdi akyire papa Dr. Mahmood Bawumia de nsɛm bi ɛkɔkɔto wɔn anim ɛwɔ ɛhɔnom a kyɛ sɛ wɔn promise wɔn heaven on earth nneɛma a kyɛ sɛ wɔn bɛyɛ de ama wɔn etimi kan ya promise sɛ wɔn bɛyɛ biggest interchange ɛwɔ takrade wɔn to the extent kɔpɔ sɛ wɔn matemamufo enya the feeling of say the wɔn ɛka no ebetimi abɛmu anasɛ ɛyɛ ne kwan so a na wɔn ɛbɛyɛ ɛne sɛ to the extent sɛ wɔn de some excavators ɛkɔkɔgu wɔn approve sɛ wɔn ayɛ ready na nyinaa mu nsoso no sɛ na ɛyɛ ntro ɛna dabi ɛna wɔn ɛde ɛdada wɔn na no na wɔgyina so ɛka kyerɛ takradefoɔ mpɔtamu hɔ no mo sɛ when the first time MPP aba womo enim aba deceive womo aba be do womo no madi a kire womo meye say so enya de say womo aye edam wenye de di kan era wenye de to so me dan da womo eba potem ho no eba be deceive womo be ka promises upon promises then so ebie ni wono mu a womo den edi eso enti womo be tokoso ama MPP for deceive womo say ombenya aba anase seat ewo ehon mabra womo entimi emfa dwumadie papa bia emfa embom na eno na wo sande eto aso SM better project in takrade na ye mampanyi na NDC amanyoko John Dramani Mahama odi animu no enya de set takrade for appreciate ye enso obi ba na mo ba for say wo bedwa nenum na meyesi ama wa na eno de wo atu ededi nachi abra obi eba yo no de wa be promise enso so wo de nensa adwumaden anaso wo ye bibipa bi ede mo monemu na wo mo adi omu hwamom na no wo de conclude ye echemu SS wo ma hwe ya obrepa na wo mo ebebre ewo wo mo asetina emu na sei na nsem no ekose. Close to the 2020 election, Dr. Mahmood Bawumia, an executive of the MPP, came to campaign and most promises that the people of Takrade will benefit if they vote for them. They promised to continue the biggest interchange in Takrade and even brought some excavators to prove that they are ready to do it, not knowing all were lies. MPP keep deceiving you people, yet you keep voting for them for no reason. All the better projects in Takrade was done by NDC, yet they don't appreciate. If they will not change their mindset, then they will suffer and continue to die like chicken, since the MPP government don't have anything better to offer them. We any Calvin Ekwautelah ninsemwa wode ebebetu edwa anasa wode emata kwade potemu hofo anatimemu fo wo mo ewota kwade se wo mo enhwe na wo mo nsesa wo mo ade na abusuafo mo enhwe ade eba no amanyosem a obi efa ni opponent emre ye anase ni opponent nyoma ena wode a company against him or her na ye sha MPP ba obe make promise ebi omutimi ye bi omuntimi ye bi NDC nso ba wo nso so ebe make promises
wɔn nso tumi yɛ bi ebinom nso so wɔ hɔnom a wɔn ntumi nyɛ so the fact sɛ obi a make promise na wɔnyɛ yɛn deny temamufoɔ ne sɛ ɛno nti ne kwan sɛ wɔn to aba ɛde ɛma wɔn mu ana na the fact sɛ obi aba wɔn promise ɛnso so wɔayɛ guarantee the person sɛ ɛno nti no obetumi anya aba nana wɔn sɛ yɛ Ghanafoɔ anaasɛ yɛn temamufoɔ ne wɔadwin bi anaa yɛ wɔ ɛyi bi sɛ me maame yɛ MPP ni ɛbɛ papa yɛ MPP ni eti wɔn no yɛnya wo no na no ɔno nso susu sɛ ɔno nso so ɛyɛ MPP ni by force obi nso wɔ hɔ ma ne maame yɛ NDC ni papa yɛ NDC no ɔno nso so nyine yɛ no ogyina ɛyɛ that side no ɛso ɛsɛ seko sɛ me maame yɛ MPP NDC me papa yɛ NDC nti ɛno nti me nso so me yɛ NDC eni na ɛno nti no kyɛ sɛ the fact is say omo agina on that ticket for say MPP say NDC emfa ho ene de nipa ne be ye emfa ho ne modern ba nipa ne be emfa ho ne say normal nipa ne promise ya want to that aspect no kwa de wo bo agina so enti say eno ene bi atafado for agina so edi wo mo adwuma Epotela ewo right to say wotimi abobo na adwen ede che wo mo esa to the extent o ka to so mbu ete say enkokọ ana na abusuafo yes motive na na sa adwen no so ewo yetim say me mabusuam mo ye MPP ntino me so me ye MPP mabusuam mo ye NDC me so me ye NDC ebo a ema omani timi tumpon ema de ye hwehwe ne yense timi ka because obo on ma wonim se amanyo koyi a wo mo atiso yi wo mo enye emfa emma no enso the fact say na busua e supporting ko ade eno enti na chese wo mo eto e de ama no amanyo ko anka wo be ono na wo position ko betimi aboa enam se na busua supporting ti no wo no so say me so me support emfa mo ne ene pa wo mo e de baba sa adwin na ya na ewo yetimi sa anamonto na yetu no eboa emoma etumpon ana eboa emoma etimi nya ne ntuma pa edi efam enti se enam so ema eyeye papa Calvin Ekotela ekasa asemo ya wodi se waka ana abusuafo wadwintwa wo fa ensem yi ono fa betu edase promises are NDC are making promises are MPP are making ni nyina ene wo mu etimi eye edema timamufo ema no eyi ana enu ntino se wo mu ye na bi na wo je bia does it mean say because so wa ye bia wanti anyinyi ntino eni kwa se wo mu eto aba ede ema wo mu ana wadwintwa wo fa ensem yi no fa betu ja otuma GH comment section ebi mo so like videos na share all the social media platform so follow yan our IG page and your Twitter page so atuma GH_ekiskapa enemy that's ne yebesan edi share ebi makram